tiesa be pie mu wo apedwafie apedwafie de ntina wo so ye de akonwa ne fa ho minim emra Otumfour pokwale de no de ko ye no nim say ye ba street ne de be pie ya enu de tie bia man e fa fa no minim ebia minim sania ebia na Ghana mampanyin dada wantimi ama entina wo se ye de fa ne fie se ho nso eye mpanyin fie e wa Asante na enkwanta nso wo ho ebia na enei route no enam nkwanta so Ghana mampani dada asabi se bebo na wo fa se no na di akonya no no mu de se bo ti akonya so e bia ka se de kwa kire no but bi amamre bi ho ma e bia pagahene e be ye ho ansa na bi o mu de abade ya na meet ni kire na ono nti bia e ye mfamfa ho yenhwe enumre esanse me no enumre die na hia me pa enei yesi ebo no wotwe a na amamre ne amane ne be sase eti kamia yese wo betimi kura no nsia da so yesi ahodaso ne bema se na ngotwo so na ngotwo na no nsia ne fa wo afi atoto funu mu sabu no du ase ni obi ania ti e besra amamfo a wo mo ti benta bia no a ye de amamre dwumadie be fa amamre ne hinfa na ye de fa on se anajo no se do kere teni sa na be ko because Otumfour pokwale tam no street lights ya wo kwanso ye dum nyina ye dum kanea minim se ese amanfo na nkanea no so ye bedum anyway enyame wawa esanse ohini mpo eda ne benkum so ohima bi da ne benkum so a ye de ne ikọ ban mu a ye anajo no ba bia ye beye eyie no ye blackout ni ye tututuo tira ye route a ye befa eti route no ye kwa bi kan de mu ye kwa ye fa ahimbo no a e fa pagafie ni mu ho ni ye si ba bi omfe ball ho Dr. Mensa ho esi Dr. Mensa hwenam poampoli ho na afro pampa no ho na moto ne Dr. Mensa no me de me pass munti ko consenti asem foforo eti koso a na hwe Adom TV sabre de ba bi a ye duro no ya ben menhia ne sa esanse traffic light twato a utwamu a na wo kọ menhia no ho ene ya duro a chese nsunsuanso ahodo a efa amamre ne amane obi ka se ne pomponso de di akotene pa na mom yanka amanfo se kakai betes ene ensa wo mu aso yasene se nsunsuanso de ekọ nyina no yemfa ma kakai betes wo mu ena aso yasene kakai betes ena aso yasene ma yede de ekọ so nyina nsunsuanso ebremo eno da nchen a Kings mineral water eye nsu papa bi a ewo dwa so a unum bi a wa be nsampa wanum suo anum suo ensunso we de edan so Kings mineral water eye nsu papa pa entu benum so a aya anum Kings mineral water afei bieja betes eno so eye ensa soronko a ene ye ka ho asem a na atimu say yes ya bo ensa pa bidin bieja betes enkonwa no ena empenefo guso a eba no bia ne amamre ene amane a ya guso na de ebetimi aka kirewo ene se enkonwa eba nyina no empenefo akopunu ni nyina ena wode eba a chese enye asem ketoa yesisa mampa ne etu ne badin nti ohempa di ade na okone nsama nkira na jese yapunu na konwa ede ayenka edum ene abakosem akonwa kro na asoso ena yegina ne de afre wohenkro no ne sunsum ene ne saman na dehia dem anasa ho kire birem no obesi bibi ede akire Otumfour nti sankonwa yi ebesa akogu enkonwa tuntum dem a Otumfour Osei Tutu abebi aye krado a wo twen se ne japade a esombo ma ne seyie no obeje sabre wutimi sakonwa no den ye ma me ne papa tumi a ewom no enye kwa dia ekoso yi obehu ne sesini bi enso ade a esie pa achese esewani enso ka kire yegusu dim yegusu oje yegusu boso se yede ensunsanso enyina ebema o
Adum TV. Yawazoye. Adum TV. Yawazoye. Adum TV. Yawazoye. Adum TV. Adum TV. Adum TV. Kakai betes. Bieja betes. Kakai betes. Bieja betes. Nananom amayati asese. Se wu se akonwa no den soafo ne saa na kire se tumi na no ayeden tumi na beginam yesi adwa manfo so e kai anom no won se ba bia yaduro no yaduro ba bia no mote edi Asantehemaa so yaduro ba bia no mote ekoma Asantehemaa yaduro ba bia no mote edi ma Asantehemaa sabre yaduro manhia wie enti entwene no ena eka guo entwene no ena akyerɛmadefo no ekam za no entwene a yeka gu mu edi Otumfour Osei Rampehene yeka na asami obi bɛsi ana o experience pa pani na ni afi ena dwumadie so wadi akyɛ enhwɛmu a yɛ kyerɛmu a Asantehene bɛsɛ mienu ana wɔn afiri mu ama na puru wɔn nkonya ana Asantehemaa so ɛde abɛka ho yi enti abrempɔn bɛsɛ miɛnsa yɛntie ɛnwom ne kakra Eti kakai betes ahodi ni bebre emrante ne kana nanom ho didi dwuma kakai betes san say yesi enfe ni yeni kan enchire baye na bieja betes so edi mu akotere papa bieja betes enso edi mu akotere papa Adum TV ene eguso edi nsunsanso a ekoso e edi ema eja me wakwa baba Adum TV empom yanu ne fi rempe ba na bachan die akoso e die na obeka fa ho obi kan ade we die se wa me hwe bi ana wa hwe TV so a no wa ha ho e se amane ne amabre ye fa le kwa e se e titi ba na e se bia obia freedom yasamo muntu tri mu freedom na na mo ko rempe anaba no bia anora ano mo ko rempe amamne ni amamne biara o ma yawie Asanteheene and the dear mono. Nanama call you and Peno. Otumfour Osei in a Angoma in a Womuna, let's say Akota dear. Asabre Omube. Atasimanso Osubema. Omuna so never. Mopia. Asromaso Dida Quapra Omedabano Bema Osu Bema Achamfo Kwame Korea Akwamuyene Oma Korea Pema Aniprisampa Anibraba
Pia. Anibriaba. Pia. Rampe. Oma kwaba. Omoko anura ayumre. Fe nayeba. Aguma Pia. Enkonya no na sabre ye di abepie mu ewo menhia ahimfie sabre wo be hwe se enkonya no na won a woso adwa no wososo a wode ba no wo be hu se akonfo bi nso edi akire edom no a woso enkonya no edu ba bia ebebe bi sase na enkonya nkitinkiti na wesu ye didi di omumui edu sabre ya eye huhum asem ne ye ka enti ahohum awura enkonya nim enti nipa no oso no oye ordinary ekonwa na hunso oso but ekonwa na etimi ye dududu na edu ba bi ontimi ntu ni nan enu nti de yesi anajo obi anna esase awie mpo ye di bei na sei na tie de ne anajo de ebe ye hu asinsei ye de kwa wu se nkonwa eba no eye ba ko akodu miensa e kire se ye nananom a wawu wakwa ekura da no wonyina wo nkonwa ebe bie won se we no achepa ya Tituano maybe a soldier no Tituano which ya panel son a down hono we see fa ho sa na ibi to a friend a pumpra we see eno na ye prapra bebrebe ye twa odwan bo ja de afra na ye de akwa eho who say bibia ye akwasida bia ye konkonwa dan mu ye twa moja ye diguso ye de petepete ne ade enti no enum nyina ka ho ena ama nkonwa no eho aye tuntum saa no enu ti ma ye ka se akonwa tuntum leche sa hoode awuram enti no enkonwa no ene ye de awura ho no ye maami wo hwa wutimu se wasi Nana de neighbor a very different woman. I saw ne dear no or no ne dear no afiansa all betna so na otna so wi a ye de akonkonwa demu eno nso abribia ye be ye ho amamre enti no ebre ne ikono na eno nso eye tuntumba na eye tuntumba enti no ekonwa tuntum no eno na kire ekonwa no tumi ewom wo hwe onkofo am so nkonwa no mo de bana ebi die mo ye dududu pa o chose mema abrane ene de wo mu we ya osui obetimi ati free ya oh say ade no na maka esi no so tse akom no na no tumi no say me na announcement ya tumi na be wuram eti esono say de na no ankata nipadua na so no ena wo kɔ eti no enya adeketo a ena wo saa no eti say ubehwe a o say o ma so mu nyina no eka no na wo kɔ ti obi ankura ni mu a ɔnhwɛ ne bia akoya bɔne ti tem bia mu ko mu sɛ be ya entire ɔfa enko wɔn so betumi ka ade be ka no metimi aba ne sɛ ye nana hema bi a ebi ɔkɔkura ebi a mekan ɔno no ɔpaasa pa eti sabre ya ye de na pie obetimi atuasi nipa nim a wadiasa obi wɔ hɔ a eti unse obia ne niema a ɔyɛ eti no wɔn sɛ enkonwa no ɛyɛ ahodoɔ baako dumiensa wo nyina nso no obi aso wasomu dendenden ye de ni nyina eba abeye ohun se we no ase wasipa ba bia yedui Otumfour asɔre okosia nkonwa no na sa amane bi wo hɔ no mu a waye enu ti na opie no om de ni nyina ebra na anim hɔ na de amane bi wo hɔ no waye ti na wasɔre no eti sa enkonwa yi ɛna ɛyɛ enkonwa tuntum a ɛyɛ ahema enkonwa tuntum na ɛnei yakɔ akɔyi ni nyinaa de apie yakɔ akɔpunu ho ahyɛ n'aduro ɛkenya ahoɔden no ɛdi apayɛ ayɛ amammerɛ saa bere a yɛde bɛyɛ amammerɛ biom na yɛwie a yɛasan ɛde akɔ wata seɛ na yɛde kɔ wie a wɔn sɛ ɛkonwa bi apie mu hɔ ɛno na yɛ mono ya akonwa wei no deɛ ɛnkɔ brɛman bi ɛwɔ fie ha ya sanse yɛwɔ nkonwadan a ɛwɔ ha ɛna Otumfour yɛwuram akɔside egusu nsa
na ebe mu de obia bi a sebi esie nananom na nkonnwa no de ya ye dan kama di amano sebi ene ye de bomo ne niema akata ho kama na wo se nkonnwa dan ne kra se afeso a ne ye amamre bi ne ye fufuru twa ye de aduane ne bi gugu adiem ekosisi nkonnwa dan mu ho enam sei ye tumi yiyie mu nnompe ene kasa akwaside no a ye no afufuro no kwa no ote a otwa bi a wo de ato akonnwa we esi so otwa wo de ato we so otwa edumia obetwa aduane ne bi ato ni nyina tono ye di fufuo ene kokko enam nso no a ye de manananom no ye tete odwan wo nkonnwa so a ye mfa se kan to odwan mu ntwa ne sei ye wo ne sei na odi atiafa ne kokunu mu na moja no nyuna wi a asa de abadi atwa ne mne mu ankasa ye de wo wahu isabre sha nana okita etuo no chire yemu sabre se aye ni bre ko a o ba bi o de ne ntoma na abo ya so on na na mo penfo ni mu wo eti so odi buo ene ni die ne maame nom e ma wo mo o maame no wo mo so jomo ni mu a o se odi buo ma wo mo so se akọ ha ne ntoma se ne kane no anka o so aye no sa ba pe no wo ye na de nti no kita tuo mu ojina kono ese aye ni brisem kase papa esa ya rewo se se nkonwa ni pc a ni brisem ya rewo se se do nana mo apie enne ye hwe amamre ne amane ayi kase a ye de prop sasa kra aye di ja ye nana Asantehemaa nana afia se wa kobi ampema otoso mienu ene ne da etoso nkron na ya ye hwe se de yakofa enkonwa tuntum yi e de apia ye nyina ye nim sese ba na mamrem ni ahinsem ni ahima semu dia adedie mu no enkonwa tuntum nya de ye taade pia bonten eti se konwa tuntum e pia bonten dia na kire se eye ni bresem ekonwa tuntum pia bonten dia na kire se asem kase bi asi yede enkonwa pie ye de ba na animu nana antra na konwam otumfo ankasa na wasori agira ho apoma ni tuo pega ni tuo akire soro ye ka se wadikan atutuo atra Asantehemaa so ye ne maame ayie enei etuo no hwe se de odi etuom na kire se nani abre ase ehira saade we no na se tu epenso no an se bibia pese ne nananam esua Asantehemaa metititie kateto ne ma we yenye ne ehem si yenye ne pese we ye mancrofo kra ma ho we are there no ma ba ho but let's say to buy no so pese ade bia no we ne hen ma ne nanam ye hunu Asante tumi okra ni ade so we Otumfour boku ade no o kasa ya sha sabre o kan se sabre o se nanam basia obi ewu na ye ya ese ma dem fedue dem fa ni ade eti nananum ebia obombo se omama transe omo kwanso kuse omo koda boko obeka sanse ni nyina na onse bi kaka se ye ni Asantea no ye nanam no ye nyini so mawuo oda omo kwa kura eti ye sa yide ne ne wo so omo kwa kura se eti na wo ha eduru bebi ande ye ko nya ko no aduane edi amometwa dwan edi nsa agu omo fom no se ne ka omo se omo wi omo ti ase se nkonwa no ya san edi wura menhia yimfie sabi ka kira se ewodane a ewo mu eni sabre Otumfour watuntene Otumfour atuntene ye di nkonwa ni nyina kọ bra ye di wura hoi onu nso di akire a okọ kai se oba na ntoma no no atutu sabre ya okọ edie eye ni brinsem tintoma no de abo ne yem odi abo mu ankasa na wa pega di tuo e kire se enne ogina kono na ni abre na enne no nani abre a enya asem keto akora esanse baabia ye de nananom ekoda ye no ene omunkonwa na omote no yakwa akofa de aba ene numrei ye besan edi nkonwa no akopie mu ewo breman nana kire ye root no ye ka baabia ombefa na asem ye nim se ye ko ho a ye fra him bobo no a ye fa pagya fie mani mu ho ye afa ball aho Dr. Mensa ye afa tafo hina bobo no afa SH na yenam adeshimai educate antem
ni akofa Kwame Ntwi yipa ti for no afa Asantehemaa Sunday School esi so amra na bawo ni akoso ame ni akotakwa ene emekru afi ni etwam ni agru breman eduru breman a ni amra fa breman akwan no ekobe na me hu se ye nana sorry ya odi etire wura fie no ahemfo aka ase obi e ma ne mu so omo kwan omu nyina di etire akọ ana de ye koye wo kokora mu no ebi bu ka ho nye omu nyina de tibi kọ ye wo amane bia wo hina wo ka ho ma ye eni ade omu kwa na betimi Otumfour akọ no mu titu konwa fie hene so konwa fie so hene ono be ko bi so ono kwa ko bi epono aye ebie ansa na Otumfour enya kwa ewura ho no ene omu akese fa omu ho obia no bia beko so na mane o no okota ku bochi echi ejabrenya sabre metimi aka se enne asetena edwabo aye boy oboja wie no na wie ya na ye de aben se de adwen de se de so ayiyo no ni pomponso ene bibia atwade ya ka bia nka se ya mane ane efie ni ebe no because enkonwa no se ebe awe ho se wo ye de hie na obedi akonwa na wo wuni afo empun akonwa antumu ese wo fe busanmu no na wo ka ho ne de ma ye njemu ema nana ya na ontwa enfoni no bi enkyere ye koso miensa eti sabi akonwa no to aye no Otumfour Obahema wu ye de na ese ye bade be pura akonwa enra na ye beda ha ye pura akonwa no eti awie be suru ye wura ye da se ye fra se na kwanchu ampoma o hene udi de nana medidi nana kwanchu ampoma ye yon fish da be eti wona abo rempe he sidom he yo be chidom amamra kwan so ana eti de de enkodwa no ko rempe ya san kofa ba mani sa de ti ase de ka se na ti a ase ye bobi tu eti yo pe he se ohwe na ma sa no man nyina akoso eti no ehun nyuma ase ye de ayawie ti da be ni wura na mo nanti free he de be ka he fa na de ti na epo mo nanti bo mani no say the nanti from ye di blewura ti di free ya sikwa mu ho ya na mo so de be du ha me hu me wa ni kokura wo mo ma bre wo kura wo ya brante wo ati fufe yi papa say ye ba ketwa enough of ye pa ina so de timi yo ti say ye koyo be ba na obi e boss say ye ye dwuma den ye dwuma da fam say ye ko nda nyumra ya da ho na do wa boss pa be du sabre ti ye dwuma mo da dan mo na pete na kem pete mo da oh ye boss pa say ye dwa ina yi ye ji e dwuma ye say pete mo ya dan mo na me hu se wo mo eso ya nkonwa no minim se wo mo su nkonwa na ya honhom bi wo mu etu wo mu ntumi nante o se kunwa yetumi abi yetumi nti na basa ye be da no o ko ha chi se mo sha akode na eko se ye kro ade de eko ti na fio kai no makokura ira wo ho ato nti se bo ho bai se ya baba kai uransa na dia su yaba na me hu se yi repehene wo bedu ye no ahefo wa nya ode ne hukoti a wo sasa wo nya no wo kwa ba nti so odi no nya chance wa kwa ba wa ba su nti no amamra na si asi nti ni nya ye ma ni wura de waje na bi se ye rekord ko go na su di aba na ye ba ne ye sa amamra we sa da ti ai o hini bia di akunya wi a na okọ de sama chi a ese ye ka no ni ka du mu ne ko tuntum no enti ye wa ye wi a ya bo bia to ho na on chiri ba nyina aka se na we be di akunya da nti ahemfo a edi Asantehene pen no mu nyina nkonya na mu de kwa ya mu sa Asantehemaa de no on ye de koy Asantehemaa de ya Asantehene ya bela na se enti Asantehemaa akonya ene ye de koy ya sande ba wo mu edi Asantehemaa ye de koy ya sande aba ya bela o ma se anti tidom hene e ma rempe e na wakasa no na na hema akwa ba ya nya na da my friend ya friend me na brata go Otumfour Osei ena ya muda ena ye de ma kire tumi pa ena de ye de nyama ni nyina aba ya ko rompe na mo kwada hobi ho ne ya tie free na nsa ne da ho tie na ne ya beduru ye beduru ani e ena mo bonkonwa ho ba ya bonkonwa ho ba ya bonko ye ne ananta e wa ne da
Yanko because you are born by near the Abba, and you see a diab a kunya by you. Name some man, Kwan, there could be an answer who said man and Merawani. I'm the one in Kuala Mirawa and Ma Sabi. Yeah, Bubra, never Coho, and your baby Anna Chester. It's wow, what your baby more and I call now call Sabi, you don't pick. I call and Kohobi. And now, Mamma, I am Mamma, and I'm Kola Konyanity. Obiano, Konyanity, Chess and Konyani, Sabi, a Yaja, Jacassia, and Masabi. Yana no say to it's in a young crowd, Jack and Korapan and I'm hot. 2 Musadia, Ukohobi, Tianadia, a 1 year was and a Manantia bedroom, and the Anantia didn't go and the Abram to my double room. Yadiaba, Yabro. Yabra ya Juma go say to ya Juma kasi Swahima yadas ya Alahima and I say sentium kopie mo ho amamra kwan so watre ye se wo ba ya ubu wonsa wonka ho wuntumi nkobi wo so ba bi ka ho na ye oba chese wo mu ni nsabio mu den se nyade a wo bu ni sakura eno na wo ho kwan so betimi akobie eno nti ho amamra ena wo mo eye no. Now, I said, I'm a catcher on the former president, Ababedu, the penny for the commanders, and a slap for an answer, a screen to Bamba for another, Ekahubi Yawa Babedro. Now, near the King Zuba, Ed Shenkomo, former MC, Emma or Boise, no Trey Musentia, a former president, one man Mackay and Temo, Ninche Moane say, if you are the NS or some Pracope, 1 year 2 4, a idea. Otumfour afano de anasa ne yempre kopenti na ni se bia se binti na went to me ama na ni nyina ne se wo ba besre kwan na dwumadie bi wo South Africa ese otumi ko bie wo bisa kwan na otekokko so ma ne kwan so obetimi akọ na watumi akọ se adwuma no wo wi a na wa ba ese ase ye nadu ba akọ ene wo mde asi won sa abrei enra na wo ba bedu ye wo bedu ye apẹ na wo de nani Eddie Atre has a year. Enti na idea and Lutina Mana Medruhan and Ranajo and Obedi and what I say and none what's then and or ha ya Wabasum Asantemai. It's Waba now what's not Wabaka so any and Luti and Wama Bepi Moha. Miwapia Stadium so crack and me and sa maybe Sapia said, Bra. Ade, Amamre Usibusan, our crack and see. Now what's them say Nina say a idea 1 day who's a mamma council candidates no a dear dance yes for my president I'm out for so muhiano now yes stadium a airport war nanya asem ketwa airport war nanya asem ketwa kra nanya asem kuma airport war na wo mtire mu ana say yesem deja na idea supporters no wo papa so pa ya no wo makwan kura na wo masiye ye se kwan ya ye de ama no kura so wo mfa so no supporters ne block kwan se wo mo mane emfa sa kwan so wo mpese former president ko pie mu abo ansa na ta epo wo mo makwan maka ne fa ho a wo meyi ne sifo no mo aso o ma de no mo de na ko pie mu abo de nam kwan so a aba be pie mu antine se wodru eye regional house of chiefs no na say we see for more no one anti-ama supporters na bodwo wo mo ansa wa ba betina enuti wa ba betina se ye ne eye Otumfour ni fa hene ena epese etwetwe nkomo ekakra amamre kwan so na e mana kwa aba na wa ma ehunu eye nei sadia akonwa na nya bepie mo ha na se ye wi ana na wada o ma edi ni ye de na bo chance Debra asoporo ma ko Nana amamre kwan so den na esi wa ha ne asisi ade na Hema na konya ya pru ade be hye ni dire ni monyam se watena konya no so kama ewuso ade na esie akonya na nya ba ko ai se ya na president na mo a e ka se ma no do so no wa hunu de o tim ya so de no no internet amamre kwan so ye de ye ni mo na so Otumfour de odi makonya koro no pre sanity sanity akonya frifie ha na kwa rempe ai frifie na kwa rempe na asaba ono makopru no ama ne sunsu makohyem
ɛde aba so wɔtena so a sonko koraa obi antra so bio sɛ de kɔto na daakye bia yaguso nsa da bia adabɔne bia yaguso nsa wokyerɛ nana afia kɔbi sɛ wampem na ɔtɔ so mmienu na akonnwa ɛho asɛm ne yɛkɛ na aba no wonwuyi a wonya akonnwa saa na teɛ wofiri mu a ne yɛde wakonnwa bɛsi ne ayɛ akonnwa ahyɛ w'anan mu ɛnti wobɛkɔ na nananom ɔmguguɔ akonnwa no bebree obiara dini ɛwɔ hɔ akonnwa na ɛwɔ hɔ but yɛde kɔ ɔwerɛmpe no ama ne tumi bi soronko bi ne sunsum abɛhyɛ mu saa na teɛ ɛno na ebi a yɛyi ɔhema afoforɔ anaasɛ yɛnim sɛ yɛyi ɔhene a yɛsɛ ɛne nkonnwa din nie wɔkɔ nkonnwa dɛm no wɔde ne nsa akɔka akonnwa na yɛde ato no dabi ɛno ɛnyɛ nokorɛ sɛ yɛde wokɔ nkonnwa dɛm mu a yɛde wokɔ akɔsi akonnwa so akonnwa biara yɛn nsa bɛka biara yɛbɛtumi de wasi so yɛ sɛ bia ɔno na wɔkata n'ani a na wɔde ne nsa akɔka na wɔde ne nsa akɔka baako ɛnyɛ nokorɛ dabi ɛnyɛ nokorɛ nkata obiara ani yɛnkata obiara ani medeɛ yɛnkata m ani yɛsɛ yɛde wokɔsii so yɛde wokɔ ne biara ne kɔsi akonnwa tuntum no baako so a ɛyɛ sɛ no a watena akonnwa tuntum so wosa ntena so bio wotena so baako pɛ ɛno ano no yɛbɛda nana ase nana akyerɛ mu sɛ nei nana afia sɛ wakɔ bi ampem tɔ so mmienu na akonnwa ɛna wɔ mo ɛkɔyɛ amammerɛ gu so a ne sunsum abɛhyɛ mu a wɔn asan ɛde aba ahemfie yi a Otumfoɔ ne ba ɛsan yɛ ne hema wagyeɛ na watumi ɛde akɔ akɔsie kama ɛno ɛho amammerɛ ɛde kɔɔ soɔ ɛwɔ ɛyɛ Otumfoɔ n'ahemfie ha sɛ yie nti wɔkɔ wɔnyama bɛtena ase wɔde akyire yɛ a wɔkɔpɛ baabi de asie wɔnyama bɛtena ase sɛdeɛ mede ato mu anim dada no na ɛyɛ adeɛ a former president ɛte ha na wɔretwɛn sɛ amammerɛ kwan so biribiara si tu ɛna a wɔbɛkɔ akɔpɛ baabi de ne ti atoɔ na ɔkyena kwasie yi a yɛde ne ase som no bɛhyehyɛ soɔ no na sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔno nso bɛkɔ bie na watumi akɔtae Otumfoɔ akyi na biribiara atumi akɔdɛ sɛ dwoada wɔn mu gya ahemfo kwan a ne yɛ gya no kwan ɛma ɔno nso watumi akɔ nkran na dwumadie bi a ɛwɔ hɔ watumi akɔ akɔyɛ former president sɛ meyɛte ne nka akyerɛ mmerɛ bɛm na ɔbɛma yɛ kwan a ɛne ne bɛdi nkɔmmɔ na watumi atena yɛ yi amammerɛ kwan so ne nante seɛ ɛna afei amammerɛ kwan so deɛ ɔbaa yɛ wɔhunu nneɛma bebree wɔ ɛkɔ so wɔ ha a yɛhunu bi da yɛn a yɛn nkɔdɛ yɛhunu bi da wɔn mo anyini koraa no kyɛ sɛ ntansi eti wo ntan ehunu eti na sɛ amammerɛ soronko wɔn mo a wɔ ha no bebree naa na ɛm sɛ ahemfo nsia no a wɔn mo bɔ otuo mu no ho sɛ wɔn mo ɛtim bi mɛ ho asafohene yɛ a wɔwɔ ha sɛ yie na wɔte hɔ tim sɛ ɔkɔ hɔ bi rɛmpe no wɔkɔ hɔ a wɔkɔdi akyire na wɔn de tuo wɔn de akonnwa no ɛde aba wɔn nyinaa ahyehyɛ wɔn ako ntaadeɛ sɛdeɛ a wɔn kɔbɔ tuo no ntaadeɛ a na afadeɛ a na ɛhyɛ wɔn no ɛno a na ɛhyɛ wɔn kura wɔn tuo yɛ a wɔn de aba abɛtena aseɛ wɔn akɔ aba kwan no wɔn abrɛ yie ɛno nti na wɔn atena aseɛ na wɔn agye wɔn ahome ɛbrɛ bɛma a wɔbɛma yɛ kwan ne wɔn bɛdi nkɔmɔ na wɔn ɛnante seɛ wɔn kɔ ɛdeɛ na wɔn no yɛ aberewa asɛm bɛɛ na wɔka kyerɛ wɔn wɔ hɔ yɛ wɔn de aba abɛpiem ɛwɔ ahemfie. Ai sabre dwumadie na yɛgu so a yɛhwɛ ɛnɛ tɛnɛ no ɛna di anim no nkonnwa no nkonnwa no deɛ yɛde awura ahemfie ai menim sɛ yɛkɔyɛ amammerɛ ɛwɔ nkonnwa dan mu ɛnɛ numere yi yɛde nkonnwa no bɛsan apie yɛde aba abɛtwa mu ɛno nti ɛna yɛaka kyerɛ yɛn sɛ edu anumere a obia ɛnhyɛ ne dɛm ekae wo sɛ ɛyɛ kakae bitters ɛno na aboa mpɔfo agye ɛna n'ahoɔden aba ɛna ɔde nam ampɔfo agye yi kakae ɛno ana ɔnom ɛna agya brenya nso ɛno anadwo ɔkɔnom biegya yi ɛna ɔde ɛkɔ wɔn sɛ deɛ agya brenya ɔse biegya wabiegya nkasa meba yɛ a mede biegya ba yɛ wabiegya nkasa mekae wo sɛ King's mineral water ɛno nso ɛsɔ yasene ɛna yɛde dwumadie yɛde ɛbrɛ wo agya ɛnɛ Otumfoɔ awura ahemfie na hu sɛ ɛdɔm na gu so te hɔ ɔbɛsan pie abɔnten bio anaa ɛyɛ tuutu buroni bɛ samanka yi kɔ deɛ menim sɛ bi wobɛpie bio nti
So be pie dia okoya mamre ye di kunwa no egu kunwa dem Sasa mankai na apie opie dia ne ono oba ai o se eno ne di anim de bia pai pampam se be susumbani a ewo be bia epese bo refill bia no saa de we bia tumi bia na anu abrase awon wasem a ewo wiase a ewo se edu amamre ni amamre ewo se ya